Agata. Now what when? I come me. Bla. Agata. Asem na American. See ni na nkowa adwum. What's the American? Ma wani na ho. Wadamfo na wode ne be chia wukunu no. Se wodi heart na ntwe ni. Se wodi heart na ntwe ni. Obi ka sem wani na ho a, egina ho ma niema bebrebe. Agata ma wani na ho. What it? Before pedase. Ba mesrew. Before mesrew. Mini lumba asem die. Sa. Entin emmemu kram. Mesrew. Do your home. Mesrew before. Mate. Penyimfo say ni ehu enye tan. Mesrew. Mesrew pa mini lumba asem die. Mate mpacho. Mesrew pa cha ba ya di bem wai. Mpacho. Amma ye panyin kwase ya. Enya sa. Say ya ewia boy ye no. Sa na enwunu so badwo. Nene kwa kan mu ni lumba se. Lumba no na boy nwum. Wa na boy ko efosu. Se lumba. Fake lumba. No be fake.